Atiefo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye. Sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wachiri kase no eye wo ya, stroke eha wo no. Wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enan no amiamia so be san wo yade a wo haw bia eni akire. Abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase. Fred doctor e wo 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre clinic ye nam ako pressure kwan so be san wo yade. Abusua ya da obade ase odomankoma ne yen ade ne yie wode yen kwa afam yen enne yesua enema bebre enne den so ye ba besua ade foforo enne ye ba behwe Ntọn menim se de ohwe Aprebi waves ohwe Abusua Kuo ahodo nwotwe no ayaka ho asem no me kirekiremu se abusua ne de ye to anan no kọ enafam maame fam ene nti obi a wo maame abusua na wo enne ye kasafa Ntọn eho Ntọn ne de ye bode kọ ajafam Ntọn ene de a Ntọn eno nso eye bosoma na sunsum bi a ye hu ne se aja sunsum ekata yeso ene nti ye bode kọ ye jafam no Eshada nya busua se ye wa busua aduana oyoko ni breto dabi na mmom eye sunsum a agyanom de kata wonom emaso ene nti oba biara ebo ne se a wo no Ntọn ene nti wo behwe obi ho no mo a asem bitimi to no wo tie wo se agyi adanti na wonka ennai na woka agyi fi se ye gidi se ye gya sunsum ebo ye ho ban ene nti kwan bi so no asante kra de na etai ka se eye ye gya no bosom na ebo ye ho ban nti ye tie mo ye se agyi adekodi eto wo ma wo tie mo agyi no ebu ha wo ho nyina timi dwane ebo wo saman kra wo ho na adwane amana bo ho no ebu ho betimi adiw na anu nansa ansa na wo hunu se wo ho asan aba ho so biem tete no kra de se oba ne wokunu te ho na ebia okunu no tu kwan a esanse agya no afiri enkwada no ene maame ne nkyenti ebi wo ho mpa enkwada no etimi bo wo mo yade enti bo se basa wo nana ana opani bi onim fa motimi ka se fa ne papa ntoma fa kata enkwada no ho ampa so de kata no ho ananu nansa ne enkwada na te asi eno kire wo se ye gyanom sunsum etai ne machi ebo ye ho ban ene nti na asem a ehye asema ehu enwanwato yen ya ye ka agye saa sunsum no agyanom sunsum no omode bo ye ho ban no eno ne Ntọn no Ntọn no so ye gomu ahodo se de abusua no ye womu ahodo no Ntọn no ye maako dumienu wonom nie ye wo bosompra bosomakom bosomafram bosom dwurebe bosomafi bosom sika bosom krete bosom konsi bosomuru bosomayensu enna bosom nketia emudi ahe na odom menim sa binum kra nim wonom abusua enna nkampese wonom ahu wonom Ntọn Ntọn de yan hyeda nimu niema bebre ene nti me bobo bia poso kakra na fe yekọ yan ni kan enhwe bosom dwurebe fo ana wonom ebo Ntọn a eye bosom dwurebe ne na wonom anisu ye hatuatu pa ena fe wonom achiwade eye aboa biara ne ho ye kontontrama me ka kontontrama me pa kire sen wonom ho ye kales enti wo ya wo bosa bosom wo bosa Ntọn a eye bosom dwurebe wo nwe sa aboa ne bi se wo wi bia wo de fi aka wo nipadua wo de fi aka wo kra no agye se wo dware ade a bosom ne pe ansa na sa sunsum ne pe ansa na wo ho asan asisi wo ho so biem afenso wonom enhyeda enni enkyea nyesuo bi se de abusua ne bi wo empo Ntọn ne bi wo bi nyesuo de nanso bosom dwurebe de wonom hyeda enni enyesuo bi asa afei yenhwe bosomafi eya na bi kasa bosomafi na bi si bosomfi da bi
Enye bosumofi, eye bosumafi ane. Bosumafi wonom akyene boa ene abrechiri. Sɛdeɛ abusuakuo no bi wakyene boa no, saa na ntɔn no bi nso wɔnom wakyene boa ɛno ɛwɔ ɛda pɔtee a yɛdware yɛkra wɔ mu ɛne ade. Bosumafi akyene boa ɛyɛ abirekyiri. Enipa a wɔnom ɛbɔ saa ntɔn yi, wɔnom ho te paa. Eti ya na wɔnom ɛka no bosumfi no, ɛnyɛ sɛ fi ɛyɛ afi. Wɔnom ho te. Ɛna afei nso wɔnom mpɛ fi. Kyerɛ sɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ asase ya yɛte so yi, ɔno ne ntɔn ɛne saa bosumafi no. Enti sɛ mo nim sɛ asase wɔmpɛ fi. Sara ɛna saa ntɔn wei nso wɔnom ɛteɛ. Afei wɔnom da paa ɛyɛ da fiada. Enti sɛ woyɛ obi a wobɔ bosumafi ntɔn na wode fi ɛka wo sunsum no a, ɛda a wobɛtumi adware wɔ kra na wakasa kyerɛ wɔ kra ɛyɛ da fiada. Ɛno nti wɔnom da ɛno no. Afei nso wɔnhyɛ da ɛnni nsuo pɔtee a wɔnom adware mu, na mmom wɔdware adukuru nsuo. Ntɔn no ebi wɔ wɔnom nsuo yɛsua kɔ nti wobɛhunu. Wei mu deɛ wɔn nhyɛ da nni nsuo pɔtee, na mmom wɔnom dware adukuru nsuo. Sɛ obi ɛbɔ ntɔn a ɛyɛ bosumafi, na sɛ wonim na wɔhyia wo na wɔkyea wo a, ɛyɛ agye ne so yaa afio anaasɛ yaa afi. Afei yɛnhwɛ bosomsika. Megye di sɛ no koraa deɛ meka yɛn wobɛka sɛ ne ntɔn wei deɛ ne ho ne din ɛsɛ ane. Bosomsikafoɔ wɔnom akyene boa ɛne mampam. Tie ne yie paa. Wɔnom akyene boa na kyerɛ sɛ saa boa wei na ma wɔnom ase timyɛ. Ɛyɛ na bi ka no akraboa, nanso ne nyinaa ɛyɔ, ɛyara. Ɛno nti wɔnom akyene boa ɛne mampam. Wɔn akyiwadeɛ ɛne sɛ yɛfrafra aduane. Enti obi a wɔbɔ ntɔn a ɛyɛ bosomsika no, wɔnni aduane mfrafra waa. Sɛ bi abɛhwɛ na bayerɛ kakra, bɔɔdeɛ kakra ne yɛyi agu plate so daabi. Bayerɛ a bayerɛ nko a, bɔɔdeɛ a bɔɔdeɛ nko a, mankani a mankani nko a. Ɛno nti saa de bosom saa ntɔn wei mu nnipa, wɔn mu di fufuo a wɔmfa bankye mfra bɔɔdeɛ. Mankani fufuo a mankani nko a fufuo, bɔɔdeɛ a bɔɔdeɛ nko a fufuo, bayerɛ a bayerɛ nko a fufuo, bankye nso ɛno nko a fufuo. Wɔnom ɛnni nnuane mfrafra waa. Adɛn nti ɛna ɛte saa? Abakɔsɛm kyerɛ sɛ saa enipa yi wɔnom ɛyɛ emua prɛko pɛ. Ɛno nti ɛyɛ na wɔnom bibia yɛ fere nkyɛm. Nti sɛ wei na wɔyɛ a ɛno nko a ɔhwɛ yɛ wie na wakɔkɔyɛ foforo. Wɔnom ɛyɛ mmirentua papa. Saa enipa a wɔnom ɛwɔ saa ntɔn wɔ bosomsika no, wɔnom mmirentua paa. Mmirentua no sɛbe wɔnom edwɛ kakra saa na mepɛ ɛde akyerɛ. Wɔnhyɛ da ɛnni nkyea ɛnye soɔ bosomsikafoɔ no. Ɛno nti hyɛ ne nso. Yɛmfa bosomsika nsi ha. Yɛmmɔ nwura bosompra. Meka yɛ sɛ wɔsresre ɛyɛ wo deɛ mmoa. Bosomprafoɔ wɔnom akyene boa ɛyɛ ɔsebɔ ɛne ɔdɛnkyɛm. Sebɔ ɛne dɛnkyɛm ɛne wɔnom akyene boa. Wɔakyiwadeɛ ɛyɛ akokɔ fufuo. Ane akokɔ fufuo. Afei nso afaseɛ ɛne pobre, odompo ɛne kokokyina ka. Ɛno ne wɔnom akyiwadeɛ. Mesan sisu biem. Wɔakyiwadeɛ, akokɔ fufuo, afaseɛ, pobre, odompo ɛne kokokyina ka. Ɛno nti sɛ wose ɛbɔ saa ntɔn wei bi na sɛ wobɔ bi a na ɛsɛ afaseɛ wonni bi ɛne akyiwadeɛ ahodoɔ a mbobɔɔ soɔ no. Saa akyiwadeɛ yi papa sɛ wode bi ɛka wano anaasɛ wodi bi a ɛyɛ na ɛsɛe wo nneɛma bebree. Ɛno nti sɛ mpo abraba a wobɔ no wotumi sɛ nneɛma bi ɛtete kyema nkɔ yie sɛdeɛ wopɛ a abusua bɔ mmɔden na bisa wo se ntɔn a wɔbɔ ebia na wɔkɔ akɔdi n'akyiwadeɛ no bi. Ɛba saa tumi sɛe nneɛma.
se wo hunu saa se na chiwade ne wonni dia eno nko na wakwa akodi bia ene na wo se wo pa ade a wodi bedware wo kra no na wasan atie si kwantempo no mo biem ene nti ye hu wono machiwade bosompra wono mo nsuo eya suo pra se wa woni masuo pra ane wono mo nsuo no no nti se wadi na chiwade a wotimi kokodware wo ho e wo saa suo no mo nti hye ne nsoma me wono mo nye suo nie wo hia wo bi no wo chia wo na se wo ye bosompra ni a ana se wo bo enton a eye bosompra de a wo chia wo obetimi agene so ya aku ya nyado ya opiefo ana se yemu abo a wodi hyira wano eye akokọ bedie ane na bosomprafo wonom ewo bedin ahodo meka se bedin a edin a yetai de to enton wonom a ebo sa bosompra enton no ebi ni ageman boatin echampon asare adomako ene edin ahodo bia aka wunim enye enton ni nyinara ene wo bedin ene nti wo behwa medin kan aka nton ni bi ho asema ma mo bedin so ane enye wo mu nyina ene wo bedin afa yenhwe enton a etoso enum a eye bosomakom fo wonom akyene boa eye kramman wochiri emmo a wonom ho yenkontontrama bedi kan akyere wo saa akase no mo wonom ahosuo no ye bebre ya efrafra wonom chiri saa ammoa no wonom enwe bi bosom akomfo duebo papa ekase obi duebo a se wonim ohadwene wonom so da eye eda fiada edin a yetai ede to wonom a edom bosomakom enton no ebi ene asomadu akomia obin ado ena fe enin ebi ka ho faka ho mame ne enko yenyina yesua de wei eye bosomakom yanhwe enton na etoso nsia eno ne ye bosomafram menim se anye bia bosompranom ne afranom no de afram de wateda bosomafram no nso wonom so achiwade ene otwe ene abrechire wotwe ene abrechire ene wonom akyene boa ena afen so wonom ensuo biara etayawam menim se wobadwene se asuafram ne wo mun nsuo da bi anye wonom nsuo no no wonom nsuo a ebi ode bedware wo kra na ode beye wonom ho bibi no eya etayawam ene nti hye ne nso sa mame wonom da pa eye eda memene da nti se wo bo enton a eye bosomafram enton na wo bibi ede ye ma wo kra eye da memene da ene wo se wo ye no bosomafram wonom ba din bi ene de he piasa eye bosomaframfo wonom din amponsa aka ho dame anase odame se de obekane ne se de obetuni biara awia afram anoche ene de ekeka ho wei eye bosomafram wonom ede eno no afi yenhwe bosom krete eno ne tosonson a yesua bosom krete wonom ene enton ni nyina piesie ai bibia pani wom enton ni nyinara wonom piesie ene bosom krete wakyene boa eye onyini wachiwade ene edua ye frɛ no kyenkyen ena afei ahomakyem eno ne wonom achiwade kyenkyen ene ahomakyem na wonom da pa eye yawada eye bosom krete no wonom da pa eye yawada saa bosom krete enipa ena de won ne nsa eye wonom bosom no bosom krete no enipa ena de wonom nsa eye wonom bosom krete de badin bia menhwehwemu no ama mbisa enti me pa chawo bosom krete yemfa enso ho afa yenhwe bosom twe bosom twe wonom akyene boa ye aboa eye otwe
wakyene boa no no wachiwade ene wansane kwakuo ene akyekyedeɛ wansane kwakuo ne akyekyedeɛ wɔnom nsuo a wɔtai dware mu ene ɔtadeɛ bosomtwe mekyerɛ lake bosomtwe sɛ deɛ mo amunim no ɛwɔ abɔno no wɔnom nsuo no no enti wo yɛ bosomtwe Ntọn emu nipa na ope nsuo adware mu adware wo kra yɛ wo ho bibia ɛyɛ asuo ho ana tadeɛ bosomtwe no emu ɛna wɔsɛ wo korɔ afei wɔnom da ɛyɛ kwasiada nti sɛ wobɛyɛ bibi saa wɔsɛ wo hu ne sɛ wo yɛ ne kwasiada wɔnyɛ soɔ sɛ bosomtwe Ntọn ni ehyiaw na wɔkyeaw a gye so yɛ son ya twidɔ ana ya wisi ai wote ye son ya twidɔ ana se ya wisi wɔnom yam yo bosomtwefo ani wɔnom yam ye na wɔte manso e de ma afoforo bosomtwefo wɔnom de no no afei yɛnhwɛ Ntọn no de to so enkono eno ne bosom konsi wote ni ye bosom konsi fo wɔnom akyene boa ene akyekyedeɛ wakyene boa yɛ akyekyedeɛ ɛna wachiwade ne benadansa fufuo benadansa fufuo eno ne wɔnom achiwade enti wo yɛ bosom konsi eni a eni sɛ wɔnom ensa fufuo yɛtwa ne da benada wɔnom bi hyɛne nso saa wɔnom da paa ɛyɛ benada enti nyanwanwa sɛ benadansa fufuo wɔnom ekyire afei wɔnye soɔ ɛne ya obina wɔnom nye soɔ ɛne ya obina anaasɛ ya bena ya obina anaasɛ ya bena wɔnom enye soɔ ɛno no saa Ntọn yi mu nipa entaa nka wɔnom ensam enkyera foforo wɔnom ano eduru papa enti sɛ wonne obi a wɔbɔ saa Ntọn we bi nam ɛyɛ bosom konsi ni enam a wonka wasam nkyere no ma ne mpie wɔnom ano emu ɛyɛ duru saa Ntọn yi emu nipa wɔnom nyini kyɛ papa de bɛka sɛ wɔyɛ bosom konsi ni wawu ntampo no wantwa kora ne nyamfie wɔ ha wɔnom nyim kyɛ paa enti ɛno nso de ɛno no afei yɛhwɛ de ɛtoso eduai ɛyɛ bosomuru menim sɛ bosomuri wate ɔpemsoɔ ne mfena ne bi na sekan na ya na ne nkoa no wɔnom kitakita no ebi de bosomuru menim sɛ wonim ɛna wokai kane amansa kubata twetwere ni ye ma ne tumi a na ye frɛ ne bosomuru no ane na ansakora na mekɔ bosomuru no asante hemfo dodo nara wɔnom ɛbɔ bosomuru Ntọn ai afa yɛhwɛ bosomuru wɔnom akyene boa ɛne onyini wakyene boa ne onyini wɔnom akyiwade ɛne nantwie anaasɛ aboa kɛseɛ ya na wokɔmanhyia saa ne yɛka no yɛka na aboa kɛseɛ kwakuo nso yɛ wɔnom akyiwade odompo ɛka ho kraman abrekyire ebenadansa ɛna afei ebenada ɛborɔ nso ɛyɛ wɔnom akyiwade enti sɛ woyɛ bosomuru ni a wommoro benada wonnom nsa benada wokyiri kwakuo odompo kraman ɛna afei aboa kɛseɛ a ɛyɛ nantwie yɛnhyɛ da ennim wɔnom nsuo pɔtee sɛ yɛbɛka sɛ wɔnom nsuo nie a wɔnom edware mu na mmom atetesɛm abakɔsɛm kakra na atesɛm bia so yɛda anokore kakra bi wom atesɛm no ne abakɔsɛm kakra mpanimfo akeka de akyerɛ yɛ no kyerɛ sɛ wɔnom nsuo ɛyɛ subina ntwiadu ya ɛdɛ Kumase ha yie ɛno ɛne nananom bosomuru wɔnom nsuo ɛne deɛ yɛntimi mfa yɛnsansi so people firi sɛ yɛ atetesɛm na atesɛm bia nso nokore kakra bi ɛwɔ mu wɔnom yɛ nipasuo bi a
Wonum enim edru papa yakasa obi enim edru a se wonim enim onyam untimi nkonanim basabasa untimi mfa nanim nyefam ntinya nwanwa se asanten hemfo no emu dodo narra ebo busumuru Ntọn afei yenhwe Ntọn no de etoso edu baako eno ye bosomayensu wonum akyene boa ene kokote mekire wuram prako saa ne efre no kokote wachiwade ene nwa akoko fufuo otwe ena afei ebenada ensa wachiwade no akoko fufuo otwe benada nsa ni nyina ensese obi a obo Ntọn a eye bosom ayensu wode ne nsa ka bie wonum da ya wode dwira wonum ho eye fiada wonum da wode dwira won ho eye da fiada se bosom ayensu Ntọn ni hyiaw na wa hyiaw enye so abetimi age ne so be ya afio anase ya afi bosom ayensu mu nipa wonum kyire wo mo ho papa yakasa obi kyire ne ho asa wonim omo ye mempe omo ye nyiyimu kakra saa ena bosom ayensu fo wonum etie afe yenhwe die twato a eye bosom nkatia wonum akyene boa aye susuno ensuo mu sono abusua nya nsuo bi akeke epo eninti se wo beka bosom nkatia anasa bosompo wonum din no wonum akyene boa aye susuno epo mu nsuo no emu esono no eno ne wonum akyene boa na waachi wade eye kraman ene akyekede wanyisuo bi ene ya opiafo ya sha ena ya amen ai ya opiafo ya sha ena ya amen enti bosompra bosom nkatie ni chiawa ana bosompo ni chiawa enyiso a wode beje no eno no wonum aye niamon ho papa abakosam kire se wonum nana eye siaw aye wonum nana no ofiri epum ene baaye abakosam atetesem entijame na abebisa me enyina yesua ena afenso wonum eda pa minimisa epo de wonim wonum da eda ye mfa nkomo eye benada nti bosompo anasa bosom nkatia wonum eda ye da benada nti se bibi ni na bedware wo kra obeye bibi ede ama woni padua no a ye ne da benada afei wonum abadin bi edin a bosom nkatia fo tide to wonum ma ebi ne poakwa ayim agimadu buadu antwi ene afoforo bia wonim eka ho abusua Aprebi waves de makacho se yesua de sesei yesua enana ahodo ayewo yen yesua abusua ahodo ayefirimu enne yahwe Ntọn enso ayebo afei edin bai ena ese a wode wo ba asase so wode to wo se ye daako se ye bedi ako se ye oben se ye ageman se ye de hie hwehwe saa din a wo se de to wo no na hwehwe edin no esu ne ban ye wo ho na afei ka eda ye wo ka abusua wo firi mu na ka Ntọn a yesua ehu bom na sese hwe se esu ne ban wo da na die no enye saa din ene saa nneema yesua ya ne firi mu eba na enya bosomsem eya de wodoma nkoma obie ye nananom aniwa ema wonum tena se sese ye hunu se saa enipa nipadua wonam ho no abrabo a wobo esu a woda na die no saa nneema wei ene kambomu ema ne dai wusuban ede Aprebi waves nko na abenya saa de wei yankoso na yenhwe Aprebi waves YouTube channel no yen subscribe yen like asem bisa bi kire wadwena bommodin na fabra ye beyi anu amaw na afi yenkoyenim Oheneyere Aprebi enemy.